Daabi, yɛsɛ ɔkɔyɛ ayi, ɔsumenti ayi, ɔde anwea na ɔmo kaa sɛ ɔsɛɛ bi na ɔsɛ ɔde kɔyɛ n'anim hɔ sɛ menkɔtena ne hɔ. Ɛna nipa kɔ no faa n'akyi ɛhono bi ɛde guu bɛntoa mu ɛde saa no. Ah! Enti ɛdɛn nko ara na ebetumi aba a wobetumi ahyɛ wo nua anim afa cement na wode nsu ahono de agu sɛ bebɔntoa mu na wode ahyɛ wo nua ato amia agu mu foo na atumi aku no afiri wiase? Nsɛm no ano ɔhye o, wei yɛ awerɛhosɛm paa abusua. Ɛnɛ ne first time a wohyia me a, mɛsrɛ wo sɛ wobɛclick subscribe button no, like video yi na afei kyerɛ w'adwene wɔ comment section hɔ. Sɛ wobɛkae a, 2 years ago ɛna Johnson ne Charlotte ɛkɔpie mu ɛwɔ Ɔhene Ni Adazoa show so. Na ɔmo show no bɛtrend yie paa because of nsɛm a Johnson ɛkeka faa Charlotte ho. Baako koraa ɛbɛpie mu sɛ ɔse Charlotte bɛsraa no, ɔbɛtoo n'adamfo ne ɔno wɔ dan mu. Ɛna ɔno Johnson ɛkrae sɛ ɔkɔtɔ nsuo aba. Ɔbaeɛ a, na n'adamfo no ebutu Charlotte so. Ɛne ɛyɛ nkɔnkɔn asuhum sawa mu. Yɛnkae Johnson kakra ansa na yɛaba asɛm no so. Hey, couples yi bomboclaat couples bɛɛ ni. Wiase no ate no, wiase twa no sa bɛsi nanam. Wɔn sɛ wɔ abla bɔne abɔ nyinaa asa bɛdue mo so. Adɛ wo ne ne te wɔfa wɔafa akyi pɛn. Ah, busa no, ɔno ani. Ɛnu ebusa no wanka no kweti na mehwehwɛ wo no. Ɔno ani, busa Wɔn no. na ɛkɔfaa no akyi. Bu ɔno ani. Ɛnyɛ ɔno ani, wɔse wɔn biribi ansi. Hey! Wonim aka. Amosan so anka no koraa o. Nyankopɔn tua ka wɔ asase ate so. Obi a aba hɔ a me ne wo ne Kwadwo. Ɛna me na me ne Kwadwo na ɛyɛ adwuma. Kwadwo akɔfa ɔdafoɔ aba yɛ baabi a ɛda no a, Nyankopɔn ka me su me kurom nsuo sunturo ne aboabo nan, gyakonu apoma asua ne tegale nan. Ɛpoe. Mesɔree sɛ mekɔtɔ nsuo aba a, mebaeɛ obutu so diw. Mebisaa sɛ ɛhwan a, Awurade. Wo so onim sɛ ɛyɛ mea. Na adɛ ne n'ani wanom nsa bo. Ɔne busa sɛ mboa a, Hey, meka ma me Charlotte. nan. Sɛ woyɛ bad saa, wo ne n'adamfo wɔkɔtɔ aduane a ɔbaa no wafii mu. Wafii mu kɔɔdo odi wo. Wo deɛ woto yɛ wo dɛ papa. Woto yɛ wo dɛ papa. Wo so wonim sɛ wo kun ne sɛbi wɔde yi wɔ mu. Shirley Koko wo da. Adɛ light ni dɛm hɔ. Charlotte, kasa me ho. Light ni hɔ. Anaa no wanom nsa. Charlotte, ɛdɛ na ama n'adamfo ne wo dae. Ɔne n'adamfo no yɛ line. Me Wɔne madam n'adamfo no yɛ line sɛ me n'adamfo madamfo ne wo yɛ ne da. lie. Ae. Nyame bɛtua ka pa obi ate no ate. Ei, ei. Nti wonim madamfo no anim adamfo kɔte na anim so wonim kɔte. Madamfo yɛ lie. Nyame bɛtua ka pa obi ate no ate. Asɛmpɛni baa. Hey! Hwɛ, deɛ mmea koraa sɛ nyinsɛn koraa na ɔde abrɛ me koraa ho. Wonyi ni. Wonim sɛ ɔka kyerɛ me 4 months ni o. Sɛ ɔmo episode wei ɛtrend yie paa. In fact, Johnson ɛne Charlotte ɛkɔɔ viral na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛma adɔfoɔ koraa boa wɔn kyekyɛɛ wɔn sika ne adeɛ a na biribi ɛkɔ yie. Ɛnnora yi a yɛte hɔnom a yɛhu yɛn ano sɛ Charlie Koko akɔtoa ɔhene ni Adazoa ɛde su ne awerɛhoɔ. Adan a Johnson ewu. Na abusua ɛkwan a boy ne faa so wuyɛ no awerɛho. Shirley, Ma, ɛte sɛ Nyame adom o. hyɛ den na me nso menhyɛ den wae. Mate. Anti sɛ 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 wodi kuna. Ɛde akyerɛ. Na bo sɛ wa na wabɔ ndua ku no. Daabi, yɛsɛ ɔkɔyɛ ayi, ɔsumenti ayi, ɔde anwea na ɔmo kaa sɛ ɔsɛɛ bi na ɔsɛ ɔde kɔyɛ n'anim hɔ sɛ menkɔtena ne hɔ. Ɛna nipa kɔ no faa n'akyi ɛhono bi ɛde guu bɛntoa mu ɛde saa no. Ah! Meba mekɔɔ hɔ no, ɔde kan frɛ me sɛ membla. Mesi ne Asɛm nom. no sii da bɛn? Ɛyi saa mmerɛ se yaa. Saa mmerɛ sɛ yɛ ada bɛn? Na ɔfiri adwuma mu ba menim tam koro. Ɛda bɛn? Wanka ankyerɛ me. Mepɛ date day na asɛm no sii. Bi a last week da bɛn? Last week na ɛsiiɛ. Anwummerɛ no. Obi adwuma. Ɛna ɔkɔ saa nipa ne cement. Na ɔsɛ ɔde bɛyɛ n'anim ama me sɛ maa bɛtena ne nkyɛn. Ɛwɔ baabi ɔte. Abɔbugya. Ɛhɛ. Ɛna nipa no ɔsaa ne cement ne sɛ den. Ɛfaa n'akyi. Ɛbɛhunu obi na ɔde gu ɔde bɛntoa no twea mu. Ɔtwe na ɔde twea no to. Ɛsaa no. Ɔmo yɛ nipa mmiɛnsa na yeree no. De cement saa no. Eti ya ɔmo no yɛankye wɔm. Yɛkɔ ɔmo a yɛankɔhu no. Yɛafrɛ nipa ɛwɔ phone so Eti ɔmo sɛ de saa no wie na ɛyɛ dɛn? ɔamɛka. Ne nuafoɔ no ebusa no sɛ ɛde na ayɛ no. Ɔso ɔ biribiara nyɛ no. Na ebusa no sɛ ɔyɛ obi aboa no. Ɔsi daabi. Ɔfi ɔmo gya nko ara. Wafei mu yɛ dɛn hu sɛ yɛde ɔde cement asa no? Sɛ yɛkɔ ɔmo ɛyi mekɔ hɔ na ɔmo ka kyerɛ me sɛ menni wɔn akyi. Na me ne me ba wei ma na onua baa no na yɛkɔɔe. Na yɛdu hɔ na Ɛfi ɔpɛ na ɔmo abusuafoɔ no bi ne ebusa ɔmo asɛm no. Na mo kɔɛ na ɛyɛ dɛn? Na wɔn sɛ wɔn kɔ wɔn ɔkye wɔn sɛ wɔn pa ne yam ahwɛ ɛyɛ cement na na wɔn ɔkye man ka sɛ aane. Cement na yɛde asa no. Na ayɛ ne ayi mu ne yam nneɛma no nyinaa asɛe. Ei! Eti yɛsie no. Ɔhyɛ fridge mu. To owu da bɛyi. Last week no. Friday Friday no Friday nummerɛ no na ɔfrɛ. Yareɛ no bɔɔ no ma wɔn gye ne to hospital anaa? Ah. Yɛgye ne to hospital ansa na owu. Yɛ yɛnfa no ankɔ hospital. Wɔwu wɔ fie. Dɔkta no kaa sɛ wɔde no duru hɔ no na wɔn san krataa sɛ boy no owu wɔ owu wɔ kaa nim. Ah, nti wɔn yɛ sɛ wɔn de ne kɔ no owu wɔ kaa mu. Ao! Ei! Ei! Nnipa edi bɔne Ghana o. Sɛ yɛ nokorɛ a, yɛahono cement asa no. Na ɔno nso ɔkɔfa obi cement saa yɛ dɛn? Ɔne obi na ɛyɛ adwuma no nti, me deɛ, ɛsɛ ɛhɔ ara na ɔfaa bi sɛ ɔbɛde bɛyɛ n'anim hɔ kakra. Cement ahea, ɛnyɛ bag baako mpo. Na ne sister mo no, Shirley, wonni obiara number? Ɔmo wɔ, ne wɔfa no, menim ne number. Kelvin, mommɛgye Shirley na mommɛyi nnwom ma yɛ mmɔ ma no wae. Ayi ase nnwom na momma yɛmfrɛ wɔfa ne musa n'asɛm yi a ɔka yi. Nnwom bɛɛ koraa. Ai ma yɛ mmɔbɔ. Mommɛyi nnwom ma yɛ na bɛkurafoɔ. Oh, momfrɛ na ne yɛ anom ayɛ na ɔmmɛyi ayi ase nnwom na asɛm ato yɛn. Momɛyi ayi ase no moma na kyɛle yɛ ade atɔ n'ani. Ɔbɛkunafoɔ aba ha. Yee Johnson. Aw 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 aw. Wemichi wemicha we. Nyayo fanko sivyo ha. Nokwasɛm, Kumasi mmaamua no bi redi bɔne o. Saa na Dangbe yɛtumi hyee no kɔtoo ne kyere sasa. Boys no bi nneɛma a wɔyɛ no ɛhu o. Hello, wote me nka? Ah, mete mete afei deɛ mete. Yoo, maa hɛ. Ya na na ɛte sɛ. Awurade adom mefrɛ wo ɛnyɛ bɔne ɛyɛ wɔ faase Johnson. Aye. Deɛ waka mu yi sɛ mmere bi ɔba ma Sompa meyɛ program na mate sɛ wafiri mu na mebusa sɛ yɛ nokorɛ a Sompa TV so. Ahaa yoo ɛyɛ nokorɛ mepaakyɛw wafirim. Ao wɔfa na ɛdeɛn na ɛyɛɛ no. Ai ɔyɛ maame obi nim ɛbɛɛ naawɔtwe ntɛm wɔse wɔyare ɛyɛ yoo kyɛ sɛ ohunu sɛ yɛ obi ntumi hu deɛ ɛteɛ ɛdii bɛɛ yi ɔse ne honam yɛde no kɔɔ hospital aboabuja yɛbɔ akyire baa yɛde kɔ ankaase duru hɔ a na ofirim. Na abaayewa no ɔne no woe ne sɛ wɔwɔ kɔfaa obi cement ne ɛhono bi saa no nokorɛ wɔ mu. Mepa wo kyɛw a obi wu a na ayɛ nsɛ nkeka bebree nsɛ me a deɛ mɛtumi agye atom na yɛ ɛyɛ torɔ because ɔse ɔyare amanfoɔ na ɛkeka ɛsɛ sɛ ɔkɔfa obi cement ebi so sɛ sɛ nti gya ayɛ nsɛm bebree me a deɛ mentumi nka mu Nti na nokorɛ no kyerɛ sɛ sɛ saa na monhyɛ da nnim ho a mm. monni ho adanseɛ biara. Dabi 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 because wɔwɔ ha ɔkɔ adwuma ba yɛ a ɔkɔ me koraa mekasa yi koraa ɔno koraa tumi bɛfrɛɛ me obi yɛ mason ɛma me kɔ meyɛ mason ni ne wɔfa ne me nti ɔmanhu yadeɛ ɛyɛ yɛ a ɔbɛ bɛyɛ 3 days time ɔse ne honam nso ɔse ne mu ɛno ano no nti no deɛ mentumi nkyerɛ mu nkase bia saa na ɛteɛ obi a Yoo wawu nti menim wɔfa ɔno a dabɛn ne na nim. dabɛn na mobɛsie. Mepaakyɛw 25 this month. Yoo ɛduru hɔ a yɛbɛba abɛboa wai. Yɛate maame. Mo Yoo. mobɛyɛ no Aboabuja hɔ. Mpakyɛw aa Aboabuja. Yoo yɛbɛba. Ao ɛneɛ Yoo maame. monka fra. Yoo meda meda ase Nyame nso nka ho. Yoo. Shirley. Ma. Enti seisei yɛnyɛ dɛn? Yɛkɔgye wo ayie. Mpakyɛw ae. Bue w'ano ka sɛ. Mpakyɛw ae. Ao ɛneɛ sa gyerɛ yɛ jollof o. Ae. Wosie nwusie ɛde kɔsom ahɔhoɔ yi. Yee Shirley Koko abusuafoɔ mo mɛboa yɛn ni o Johnson na ne mma yɛ sɛn? Pacho we nko ɔba ɛno ano yɛ ɔba Precious na wanya mfie sɛn? 3 years. Meka wo kun wonya mfie sɛn? Ɔmo nya nya post afei na mɛkɔ. Na ase ɛbɛyɛ no wo wadi sɛn? Ma dabi. Ɛyɛ awurade ɛna wo nso wadi sɛn? Waa nso wɔ mfie sɛn? Pacho. Yay! Shirley. Ma. Yo, ko sɛ ɛneɛ na fa to amansan no mu a ɛsɛ asɛm ato wo wura Johnson afiri mu 25 ne ɛyɛ yie nti adɔfoɔ mɛboa yɛn. Na yɛnkɔ kora n'akyi sɛ nea agyerɛ de asiedie kɔ o. Baakɔ yi adwaayɛ. Yo yɛnkɔ han sista nana yaayɛ why? Ayi ayi Ashtown. Maabena. Ah, maabena wei de agyerɛ ɔkɔ kyerɛ nneɛma no ma yɛn. Wɔte yɛn nka deɛ. Maabena wote me nka dawuro ma. Agyerɛ wobɛkyerɛ nneɛma no ma yɛn na. Ah, nyame te ase. Nyame te ase wɔbɛboa yɛn ama. Maabena akɔkyerɛ nneɛma no ama yɛn. Sɛ nea agyerɛ totɔ nneɛma meboa. Adwadeɛ nom. Ɛne ɛyi agyeebo hyɛe. Aane ɛne nneɛma a yɛde bɛkɔ sapɔ. Bɔbra pa. Bɔbra pa ne ɛyi bomo. Ɛne spray. Ɛbomo a wɔbɛda soɔ ne adeɛ. Spray ne powder ne adeɛ. Ɛne adeɛ. Oh Mrs. So a nipa ahyɛ tuntum te a. Ɛno na wɔde snap ba yɛ fie hɔ. Yabɛsi wɔ yie. Ayo yee ɔbɛhyɛ de. Sɛ nkoko ni ase. Ɔbɛhyɛ li yabɛgya si ayie deɛ na ɛsɛ mu ɛdi mu. Ɛdi mu. Awadeɛ no ɛdi mu yee Johnson. Charlie, fa to Ghanafoɔ anim ɛ. Kevin, kɔyi me m'ayi brɛ me, me me pɛɛse brɛ me mpɛ lɔre fɛ ma no na ɔmfa no kesi nkɔ kɔboaboa no na yɔlɔfo mu sie no bɛnya ba so. Charlie, Ma. Kevin, yi 200 on bag mu me pɛɛse no brɛ me. Fa to amansan anim ɛ sɛ wohia mmoa. Mpakyɛ mehia mmoa. Ɔmo mɛboa no. Ɔmo bɛboa me. Me kunu Johnson afirim. Mmoaboa me kakra. Na ada awadeɛ no monya ka mo san ka bom. Pakyɛ ae mekɔ mekɔɔ ne hɔ koraa. Ama mo ɔne wo dae. Mm, na ɔmaa me sika sɛ me ɔmaa me 2 million na mede kɔtotɔ akora no eboo ne sɛmina. Na me Wobaa ha nansa kɔɔ yi. Ah na o me me ma akora no kɔɔ sukuu. Ah ɔkɔ sukuu. Wɔma wode akora no kɔɔ sukuu. Ae me ara na mede me sika bi kaa ho 3.5 kaa ho. Ɛna mede akwadaa no kɔtoo sukuu. Afa nkawaleɛ yi aso. Na ɔyale no wokɔhwɛɛ no? Ɔno na ɛfrɛ me koraa na mekɔɔ hɔ sɛ ɔyale sɛ membla membla mɛsi nneɛma ma no ɔntumi nyɛ hwee na mehunu dɔkono maa no dɔkono no kɔ wandi ɛna mesa bɛpaa dan anim ɛkɔɔ nsuo nyinaa nti meka sɛ mekɔfa akwadaa no ɛbɔ 3:30 makɔfa akwadaa no wɔ sukuu wandi. Ɛno ara ne sɛ ɔda hɔ. Ɔda hɔ. Ɔse ne he? Na wobisa no a, ɔse ne he? Ɔnka nkyerɛ me nti, meka sɛ ɔmfa ɔngye nsuo nkɔ dwale mfa nkɔ dwale na ɔmɛda. Na ɔsɛ ɔnom aduro. Obi na atotɔ aduro ama no anom wɔ hɔ wɔ kuro no so. Yo, Shirley. Ma. Ɛneɛ Mɛgya wo kwan na yɛahunu date yi, yɛbɛduru hɔ a yɛabɛboa why nti gye wei na fa fa car Kelvin gye ma nɛ nti Ghanafoɔ mommoa yɛ why Charlotte ku Johnson afiri mu ne yɛnkɔ kora n'akyiri korakorakora ma no nyɛ fɛ ɔbɛyɛ korafoɔ adeɛ abirikyie paa na abɔ yɛn ani ada mogya mu Shirley to nkra atwa toɔ na menya akwan. Manda ase o, Nyame nhyira wo. Yo, na ayɛ maame agya akwan yi o. Ɛba abɛgyina w'akyi wae. Abusuafoɔ Shirley ɛ asɛm atɔ no o. Ɔbɛyɛ kunafoɔ. Oh, Johnson. Abusua awerɛho. Na Nyankopɔn nkyekye Charlotte werɛ na ɔnhwɛ ne ba no so ma yɛn. Na afei sɛ obi a woyɛɛ saa sɛ ɛyɛ nokorɛ paa deɛ a, Nyankopɔn ɔmfa mo bɔne nkyɛ mo na ɔnhu mo mmɔbɔ. Aha yɛ Aba Loudest, mɛsrɛ wo sɛ wobɛkyerɛ w'adwene wɔ comment section hɔ. Ɛnɛ ne first time a wohyia me a, mesrɛ wo a subscribe, like, afei social media pages no, baabi a yɛ Aba Loudest, yɛnto ayɔnkofa no so wɔ hɔ. Makra wo. Ah, Aba Loudest. Loudest.